ɛne ne wardrobe ne daba ɛne ne dressing mirror ɛwɔ ɔman wei mu a ne boɔ no ɛdafo Isaac na no obi yɛ boa nkwa na ebetuma ma ɔsa anyama wei a ɛboɔ no yɛ fufuufu wopɛtɛ na ma baba mo hyehyɛ biem ɛde mo ba yɛ fili kɛse ɛso wada roma oba so ana subscribe ya ma na enyame share video se ma bofro ensan ka bia nkomo no so de me no mienu de enti wada roma oba na wo de comment na fa comment section hono ye bekin ka ni na ɛde amamo enche ye bia na mane bɔne betu odwa sɛ ye sofo Kodwo Boakye wati na nanom e won sedo enkomo no aba be bebre ye de bi esomo e wo ye fili kɛse ɛso na ne ye hwɛ ni mu asɛ se de nyina enim sa amamre ne amane mo bi wu ada na obewu no sa ada no ne na awotwe so no abusu ahia ɛtoato adwene epe data womo edebe crowd na omu nsie na na wodwu da na ma so ana ana awie ye beda ye nyakopa asese wasan ebie ekwan amaye se yen asafompie ebusua ye papa Boakye ebusua na amaye ho kwan nti ya frɛ ebusua peni se omekan ho ne enfa sa de roboi emam se de kan no ɛyɛ abusua ɛne asafompedifo ɛne emma yɛnyina ya trance ɛwɔ otumfo akɔbiahene ɛna ase ama yagye atomu sɛ 2023 na yɛbɛdi ne na otwe deɛ ɛtɔ so mmienu ɛne sɛ ɛno so yɛne abusua